What's you? I need the Anacham. Here with your man to Nana Saforo Baah, Autosum, and Nana Saforo also Autosum. But only so, and they say, my dear day. And you may be Coswa. They may mess and say, I'm ranting any Mabawan. I have a tray. You say, I will be who or pray. We were trying to crown or be pray and send. Now, Messer should be I will tray, and so you do baby. I will train us. Said Basse Martin home for almost day. Basa be by or say, yes, you swan. Or see a genus and member. Or see a genus and member. Then you die at home. Was who Pamu who food there. Said you also are granted. As a man. That's yeah. But you need so and back at Yakuma 77. Make the woman in us. Self-relating a cotton and son of the set Bassa, Casset, Nipada or not cream. Not Nina, but said, I hear Juma, coffin and Pensway. A car crane. A car ticket. It's a woman in Nanyafma. Now you have 5 trains and yes, I can't. That Emma was the bread by a cosminia, he wore a boat, or what a commodore said would be a trip. But yes, I want to know what talk. But yes, I said, what both say what bought. I'm not here, dear, at your mother for. She said, would be enough from that. I said, that is a woman. No more behind train, not a preparo sooner. We not can come and catch him. Near to us with you. We were two assembly Masu. I said, it's not said, Namia don't. I said, your program, the Baswa. The Baswa. Go in. Basta. Say, Namia don't. It's not said Baswa. The Baswa. You got them near the yard. I was saying, you fear there and you walk on. Yeah, where we say, the boy. Na yinimu ni bali ade so won so be kwa ko go dule twene bi ni ade abi ko ba bi na wo se woni kasa so wa ko metras no ni asemu bi ade tu be kwa di mu a me bo ko mu won ati aboye pata ya nwe pata be ni piao pata na chame Nana Chame. Oh, yeah. Tiamento, Nana Saforo Baah. Yeah. Our pattern. Nana, Akwasidae Saforo Baah. Yeah. Nana, just again. I'm a for one year. Yeah. And then you I am for. Nana, do before Pia. Yeah. Nana, I don't know. Go on. Madam Munyanase. You. Essence, me da se be kan ma nyakopon na kwama na Akwasidae Saforo Baah ye essence na ba ekọ na nsem achi ye nche bebe ni ba ni kuto na na ekọ okunuma ye ba na oni be ma wuso afori ye enko so hene ene boaye ye ani nansa papa ne be hu oman ye se opese odi oman hene odi bomo de ebre na Akwasidae Saforo Baah ye o ka se da bi obe hu na busu afori ye after police je do ji enu o se adi sigwa no onka ho ye ani enne abogwe doma no ekuti aye yo eka na na mabo fie kokoma se e manhia ye go ponso na otumfo onya de ketwa nke de school block e ma na no ko school saska ina hwede e da nyema se yo se ye na a o shepatam yeah enya no mo fi manhia yeah ahefo akukudan yeah ayewa awisa bia gu wasum yeah ebe kire amamre okwan fo so a ohene opatam a yayi na di kire wiase fo nyina no wahu yeah
Ochina can see a basu, and I fancy na pay basu. Yeah. And then want to say, Poby say, on my high. Yo. Omaka Casabia Bear Cassatia, Atia. Now so what the big Casa Bisoswa. Yeah. Now a program and I say, Mesha in your money, I have for ne or money now, Cranches. Yeah. Yeah, never ruffle. Yo. Kafra, my Chasena my entom. Yeah. And I say, let's them so be the purpose me by Dama. Yo. Much as Minia, Tobasi, Yeah. Epencoso. Mahama, Abba, Oti region. Yo. House of Chief. Kasa. Or the Bomadiama, Yura. Council of Elders. Yeah. Robert Nebi. Yo. Then Tia no Mahene. About Chibia, and young Muchafakra. Yeah. Yam Wadimbo, Nana you on Botumisika. Yeah. No, that's Chiramine. Yakachiri. Into 2 months more. Would you actually? Yo. You been your dear no, and Pinon. Yeah. Me have Saponio, I don't know what's happening about Mamma. Banana, dear. Let me go to the Mekotoyo. Yeah. And Nakobia, Chidamima, Nadim Bedi, in Abusia for. Yeah. Mpani for. Yo. Osaja, Eodia. Ona no modi, wajama bedi. Difa. Naso mi kuso ametuom. Ni bia mpene woda. Adentina o ma he de obepene ho. Enya wo de, akoma bia ne de. Na ma cheche, e wa kunya edu mienu o wara ko nwa. Edu ba. Obi ane ne de o. Ifo nkofo bi dia wanya amane. Abuso bia mu no amane so di. E kwa koton. Meni mi na beni kusofo. Ye na ye dia ye amane ma koton. So ye ma de. Me ka se su bi mu se. Yo. Ye hene abakwa na eka odi anum. Yeah. Abuso ne de bre oman. Yo. Na bunsu. Na ofa so mpene. Yeah. Pese odi ade. Yo. Na so ohyebo. Oman no ba. So ba ye twom ye kwan. Obebubu ye popoi. Na gasufo ina ba djuma ye. Yeah. Oba no ode maso ne ba ye. Ba. Ado na busua ye oyi, ya chemu nyansa. Yeah. Nenti. Obi ya wasa ko so ma hene ye mpani fie na koma che ho. Yeah. Ya ya ko akese da ho. Yo. Ai ti amra. Yeah. Ya fre na se ajabra. Tete ba tu ya nyasa neti. Yo. Na ba kire mu nenti a usisi ohema na hema sa. Yeah. Ya oba bi esi ohema esi ohene. Yeah. Ni na kwenti fie. Ba. Amamre wura. Yo. Ya ka so nti ase. Yeso ma kwa no so se onu obi oyo ohene wa ko nwa. Ah, akaka se wo ya. Idinya. Ba. Nana ma bo busua. Yeah. E na se papo ye tunu. Yo. Yeah. Onyo ohene biam. Ba. Abusua ne nanom wae. Yeah. Nyempe obi a wa ho brase. Yo. Te se Nana Saforo Baah. Yeah. O she patamu. Yo. Mo be boye. Yeah. Na dachi ora fa ntama kofra. Yo. Kada mase. Yo. Mo nyama yo maso. Obi ka se bo ne chema mo de montie. Yo. Ne mo no o sha na ma me na wo so nti. Da chu nyama be kan ho. Ye to ofuye. Asa se e o ke ba bu nkura sa neti. E na no menu na ba ko aso atia ba ko. Yo. Madam ase. Me ka se kesetia. Ne mo de me de ya se mina hye Nyakoponsa. Ochina o ma edapa. O ma bi mu ntimaye. Ye be bi akoso maye. Na rora alka be hwe. Se ne kan yati no. Yo. Madam ase. Asa. Chairman. Otie. Chairman. Otie. Mesre. Amato and anani mpanifu. Yeah. Dedi kan enyina oba na wo yi. Ba. Ento nanya. Yeah. Dedi kan mo no. Ne ne ba nyina achi. Yeah. Na nana mo so achi. Amfo ni Yo. me se nyini ye. Ba. Ana mi so mi ba mu ncheye. Yo. So mi be tie te se bia. Bia be ti ko. Yeah. Mesre yesi die ye den asasi bu ye mu be pa ne ye di ahye ho. Ba. Bi de na dia bi sie nyina ye nkabo. Yeah. And then yabai Yo. ebi awia taso passe otu kwa beto Yeah. ebi na me de utu antimi anto wo me me so Yeah. na akoto ru voice na di aho Ba. basi na nanu Yeah. ni ayeyi Yo. nsem bibiri wo ho ebi eba be pepe nsem bi Yeah. na ne kan tenten Yo. nanu kunya mo chem hodi Yeah. na mo kita makoma Yeah. ne to so mienu Yo. nche bia Ba. na hinya kire de se me bofo mo so o me bofo Yeah. ampa me nku akrantie se di me nya akrantie bofo na hinya me pese me hu se ampa me nya akrantie bofo Yeah. se ma gedi mpo a e bia me nana mo Yo. be mo se mo Ba. me kasa na se me bi ahoro be ye bi Ba. se me ga ti bi mo kono Yo. e bi e aja ta kofi Yeah. oni me ka tete se bi ya ne ni e be ye mfi du sia na du mu mu ne we Ba. yo kan ni nyina ba mu ne
Yeah. Maybe come on mental be. Ba. Into me, what do to me? Yo. Be to me. Yeah. Listen, no. Nahimia. Yo. You're so open with Yaba. Nana be Massimo. Let's say. Oh no, on tell you. Yeah. Yeah. Very much in no show my. Yeah. Nana Mitra if I say, one fun 2 years for Legina. Yeah. Who could have because what means you one point. Woraworaman. And then my child said, never fool. You. Kasa. Nana Chairman, good day. Let's let you learn Nani and Pelifo. Yeah. We will accompany the Indian Pelifo. Yeah. Yeah. Say, I didn't know what you. None of the office runs away. In Pelifo, maybe one password. You. And yet, my team is also. And come in a warm Yamra. Yeah. You will know. That's why I said, when you now put me. And so, when you put me, I'm going to be for me. And the message, but if I come home, you, one who more ha, you, name or Wapayo. A big one of woman. You, and about to be a Yapu. You, and only the channel. Yeah. So you were so used to me to us. You, and it's a one way now. Ha, yeah. Mabama, before you know. Yeah. Lady kind. Yeah. Before him. Yeah. Actually, said, oh, before. Yeah. One in a dog. If somebody make kind, you now to cry. Yeah, what done? Yeah. And I'm just say, you. Any animal, if you are Santa Mamuba. If you also a palm, and I am mamma and you be fresh fish. About 4 so, yeah, then. And it's a what proof you say. What in a dog? Yeah, I mean, tell us our boy, they were sure that son of baby. If you say, I want my house away, Jimpa. Yeah, then I say, yeah, yeah, you call Manshia. Yeah. Opia condo so about Rara. We are getting a hay. Yeah. Continent see after no sin and I bow. Yeah. Yeah. You. Chiame do say cocoa food. Yeah. Mine in Chiame. Yeah. Also friend and I see more. Yeah. You see where I travel. That's so. I didn't see a higher. Oh. And chair be a call Manshia. Yeah. You could cheer. 2 for you for him. Yeah. On in a trampoline. You. That's so. I send back one. Walk as I be brave back one. A come it to the say. Yeah. Well, Raffle, Mundy, why in Nippon. Yeah. Now, okay, I made him a bow rara. Yeah. Me Gina, you can hear no fear. You have up a do rara. You. Show who I want the Maya. So, Rara, you knew why. What would you hope? Tia, about some chile. And some more. Yeah. One shall near Cosso. Yeah. And tis said about for him, Ako Muramua, no, I can't none be provided. Yeah, show ye me and my banner. Yeah, I want my child need some. You. Yeah. And a what day back. Yeah. Yes, you dear, dear. As you said, we be sure. You are man, and I come in one. And you are Mark or do you because I die? Yet I almost say, I'm a cool woman, I almost say. Yeah, then I'm pass it. You and then I'm so as I said, yeah, I'm for winning and dog. Oh, we are here, make gravity to many months.
da almost see. I mean, show 1 year of sada. I just saw my cocumba, one bay. Which I'm not Saforo Baah to serve you. Not to Nana Saforo Baah. Not to. I'm sure I see more. Yeah. She had her. Namia said, Okon Yasha, see a new son. Kumasi, Yes. and I do You. be a copper. And I'm not that woman. Yeah. What hair swam and then they do baby crying for me. You. I hear my full son. You. And then the more I do, You. we should be going here. I 90 years, my bar 1 year man, I see him. Yeah. Sabatuanka, Ekasenka, the Yabia. First one. Yada, Nana Masi. Yeah. Yada, Fediampo, I say. Yeah. It will be Biasi. You. Okwa Yako, the Yabebi. Akakumabi, Kasa. Akatunabro. So. Yes, so Bia, Bianya, Yeah. and then the China. You. A quan of what, okay, say it, ya, Quanova. Yeah. What the pay a person, Bianya, You. my mom pie and go to your name. You. Yansen and animal. Yeah. Let you know, You. and you're not. The Asidakas here, the more Bia, to Bianya, but to there will be Biasi. You are tired. Yeah. I the other people and day. You. Yes. Man, Nana Sarforo Baah, I make her say, Kasa. Major Hay, baby Mumania Jew, baby Monso, Bibi, a hammock, and so. Then you know, semi cabo, Namefa. The Asida, the Manyame. Yeah. Near Busia, you are what to Paco Kumasi, and Kobe down. Yeah. And now, how could I call Sana Wotika? I'll tell you, Uncle Bill. I'm coming, Kobe. Yeah. And Namako, Namoba, Namoba. Yeah. And Nana Sarforo I can't grab and say, near Nana Sarforo. You. I mean, Bosom Wire. Nana Momoye. Yeah. Say, Mosabeko, You. Samba, or the Mobeko, on Maba, every year. Now, did you know every year pay? Yeah. The Dama said, You. the Dama Simido, Nana, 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 Yeah. Damun Nasi, Umbre, Sumuguso, a bidding to him. Yeah. Nana Baah, Saforo, Mawa, Amoni, Yes. Yamema wa de. Yeah. Eno na meka no ye ni agenso ba bi mo ye ni nyi yo. You. Ti ye fa no sa. Me da bi ase. Na me shiro bia na me mo bia hode. Na mo mpa na kwa na asumanya hode. Na da wi ye no be ba no. Matimi agije mo so. E da nyi je so no me pe o. Ba. Ya. Da mo si o. Yo. Eti ama to Nana Saforo Baah. Na to Nana Ayowa. Nana nom. Ani abusuafo ne adofo a yehie mu ha. Ene ye ni je dakese. Ebi se okon a mpanyimfo ni di anim a wokono. Yeah. Kaka kra bi. Na ye di nkumu. Sa. Yesre Nana nom. Yo. Da Nyankopon se onka ye ho. O ma ya mo de Nyankopon ya koye odo ntiase You. na ye tumi ye akọ Yo. ebiye da mo ase Yeah. Kasa. Otie. Bato ye frame your time as abuwa. Yeah. Bato ben so be kakra. You. Ya manana kwa. Yeah. Ne nyuma pa. You. Nana rewa. You. Mo abo eduma bi. Ba. Ni strawo. Na on fire nkosi. Now it's you. Na adidie. Yeah. Na ye hwehwe. Se na omo as. Yes, there. Emo mu kakra me wo ka ne se. Eye ye ma me no no obi akwa ontu ne bafo.
Yeah. The one more year, You. said the baby, a by hard drinking. And tea, Bianca Santreba. You. And in the animal in a Yanka Santre. Yeah. I am for Dobaco. You. And so Raramine. Obia new beer shia. You. One more anti of Marcel Crown, which you are when you're Doma. One more I can. Nana no more my against Hakra. You. One more to be Woraworaman. Saturday evening, I educate. Yeah. Then you're tobacco. You find so Woraworaman, not Woraworaman to go on the young person. Yeah, I'm asking you. Yeah. Nana Saforo Baah, You. You. Nana Arewa. Yeah. You. Any just Nana Edu before. Yeah. Any Ahima for me, a chamber for me. A penny for a shame. You. So I said, I thought children was. Yeah. You. What the idea? Nana Saforo Baah. You. Me papa was from. Yeah. Oh, and then. Yeah. Yeah. When you are SC, you. Yeah. Now make up a chica. You. And run and ask a Sariban toy. You. Penny for at the two of a friend, Nana Saforo Baah. Yeah. I'm really now. Oh, Johnny, Pecanisa. Yeah. Yeah. Now it's a saying, Casa. now you see it, yes. You. Now I'm big your back. As some of me, Papa catch and I say, oh, yeah. So close to one of him, you know, I approve me. But said, and then I said, a good sooner than a funny flower. Yeah. So of mine. You. The most I feel. And they say, and I need me a bit of catching me. My body, the offer a yeah. Or catch them, I would get a butler. You. Or see your ma, near Betchinaban. You. So many years. Send Nana Rewakasa Bren. And really so young. You. You have been a coffin room, and one Cassan is the same, Mamma is us. But Nana. I will want to know also. You. And I'm only a champagne. Yeah. You. The form fine check, the son and I. Yeah. Was it. But tell me, my something. What you say, me and the back. You. In my own fine check. And now, or yet, poor, a man cried before Cassa. Yeah. Said, Bonnie, be a while you'll be fine channel. You. In no menu. And send you. So then I have your check. Yeah. Uncle Swan, the banning Musa. Yeah. You see any man for Domo. Sanya, and penny for Casa with you. Obitia on nice one. Yeah. Maintain. Let us move in. Send a bear, look up a baby or damn. So as we know. You. Nana Chiami. Yeah. Nana Saforo Baah in Atlanta. Your mammy, you. Safwa, Narewa. Nana Moishia were hanging. Yeah. Ya come for more. Your mammy, no money, papa. Yes, she will have it. You. And now die, and do be asked. And then I make it and I say, now die, I effect. But you, papa. You say, I'm sorry, a person. One so I saw any baby, yet I'm asking. Yeah. You pop bread. And so renty. You. They didn't know that I'm going to come back and make a happy move. Yeah. Some see you get Jaddy there. Yes, you're back to them. The bay after Moody. The bay bore my Biara. You. The bay.
Women ya for don't na kuroni. Oh ba na ni aba beje wo kuroni. Ye be sre. Yo. Se wo ti so bi bo waso na lo bi ya okra. Jamenka. Yeah. Ochina pe. Bibia to betwa. Ampa. Ye beda ye wura so ase. Yo. Ye wura tufu. Otu kokko so nana. Sika bia wura. Yeah. Sika no di ma so ye nyina so. Ampa. Ye beda na se. Yo. Woni hihye papa odi amaye. Yeah. Yesu ye mbu na ntia. Nya waka chesi ye nye no. Yo. Ye be ye pepepe. Ba. Ti ye be stress. Yo. Nya ye fa ya ho ode mmoa. Yo. Na ye be ye no. Yo. Na ndi ye maye. Yeah. Mrante ne mmaba no so. Yo. Ipamcho ochina na me ya aduma. Yeah. Ade tie anim no. Yo. Penkwan bi ase no. Na entity. Yeah. Ye pese obi abenu nsa de aye basa basa. Ba. Ti ewie adu anwumre anafi ochina brada okuda udo papa galon si biem. Yeah. Na bu. Na ma galon ni twa wa no. Obi anka ofo. Yeah. Mama nya ye ni na ho ochina. Yo. Obi ka wo so anya bi aka. Ba. Ye besre. Yeah. Ani pe na mesre. Me da Yo. was. Kasa. Chairman, Gonu. Israel, Chimento, Mampenifo, Yo. Nana Rewa, Yo. and then Nana Saforo Baah. Yeah. Say, Takram so every baby. Yo. Many as Ba. many as. Yeah. Now, you have time with Yeah. Or come to see the real. Yo. Until you want to know when you are telling you, I know many will say. Ba. Your boss says, your back. Yeah. You be cut. The buy. Ba. You bet to us up what? Yo. Come so come. You be cushion the real. Ba. Watch now. But yeah, will be a comrade. Ba. Being a boom. Yeah. Now, young come or come to see the real. Yo. If you are there, Yo. advice back penalty. Yo. Say, my title be I or man, there movie. Yo. Tell me I'm a tear. Yeah, Ba. as will be the consul. So the way them consul, the real meaning of consul is a punto, just a progress. Yeah. And so, the wounds are then baby. Ampa. As you consul him, consul him. Yo. See, young woman consul a consul. With the uncle. Ampa. I'm saying the best thing is that Yo. you better feel will be about ordering consul, but Yeah. yes, you're the uniform. Yo. You been you. Ampa. I'm an dear, I be and consul him. Yeah. The Yasu, now, Momana to Pong. Yo. Masama Rocan. Yeah. Nana Chairman, Etier. the candidates and bring her. Yeah. Kaso. Mr. Woraworaman, Nana Saforo Baah, Yeah. and they before the mind that you share. Yo. December could be end of my so. Yeah. They say, assembly problems to be comfort. Ba. Sanum, Yeah. nay, Bonnie, Yo. says, yeah, the Ryan Ransom, papa, Ba. Mabo and Ransom. Yeah. I said, Gafra, say the South was Yo. some paper, so yeah, Yo. they do in the TV. Now I am ready. Ba. Need to be any not among the sea, and then high papa. Yeah. To threat. Yo. What a commodity and one who sends me home. Yo. Young woman or say a sacra. Ba. Say, I'm yes, I be high in that. Yeah. Nayama
yɛn pɛ adwuma mmaden ɛbɛboa yɛn sɛ kakra ɔbɛyɛ wɔ afuo mu ɛbɛtumi aboa ɛwɔ sɛ daa yɛsɔre na yɛde anigye ɛna asi yɛn so sɛ da biara da yɛmpie yɛnkɔ ha yɛnkɔ ɛno deɛ yɛde saa si yɛn so saa deɛ a yɛnya daakye nti me nuanom mesrɛ mu mma yɛnyɛ no si na afei nso yɛmma a ɔmokɔ skul no yɛma yɛni nkɔ ɔmo ho sɛ skul egu a ɛneɛ ɔman no yɛni daakye mede rasek ɔmo nso ɛbɛbɔ mprɛko ɛnkyɛ bia ɔmo di ɛyɛ 50th anniversary yɛbɛsrɛ sɛ wankɔ skul wɔ hɔ koraa mpo a fa w'ahoɔden ɛkɔtaa adwumadi a ɔmo di n'akyi ɛsiane sɛ ɛyɛ rasek no amara bi akɔ akyire papapapa obi wɔ hɔ a na brongo ɛhe ɛsiane sɛ waba skul a apɛ nti ɔte adi wura pɛ ɔse menum hɔ na sɛ ne sɛ nɛti nti sɛ yɛhwɛ na skul no ɛbrɛ ase a na ɛkyerɛ sɛ ɛdi nso ɛkɔbrɛ ase nti yɛmo mbɔden fa yɛahoboa ne yɛahoɔde nyinaa ntaa skul no akyi mede ma no bɛsi a meda mo ase kakra me wɔka ne sɛ mɛyɛ nsisi kakra wɔde awoka yi yɛfrɛ me Akwasidae na me na meyɛ PR ɛma biako yɛ district education office nti me kasama directorate ni nyinaa ɛnyɛ sɛ bia obi yɛ bɔne a nansa na kasa nti sɛ kakra mpɛ sɛ meka no na nea mepɛ sɛ meka ne sɛ medeɛ na menim sɛ nananom na ɛto biayɛ bi din sɛ rara a yɛwi yɛwɔ gyamra kuru yɛwɔ tare kutia yɛwɔ mmiaeɛ bebree ɛnso obi asi ne bo ato baabi sɛ kiki kurom yɛtwa mu a yɛhu ɛyɛ ade a ɛha adwene papaapa mɛsrɛ nananom na ɔmomfa mu na ɛsi fam sɛ wowɔ din bi a ɛwɔ sɛ wotwerɛ a ɛnim sɛ wobɛtumi atwerɛ mu wo dan no wontumi nto biayɛ bi din ɛti mɛsrɛ na nananom ɛde ɔmo na asi fam na saa deɛ no ɛto atwa deɛ sɛ de obie mu biayɛ a yɛwɔ no ɛyɛ a menim sɛ institution sɛ ɛwɔ kuro no ɔmo pere ɛma akurumma no ɛbɛdi institutions n'anim ɛno nti ne nua a ɔdi kan kasa ayɛ no so ɔdi mu ɔyɛ management member ɛwɔ biako district education office na yɛwɔ nkɔnya ni a ɔte yɛ mu mmerɛ bi asɛm baeɛ a yɛka no ɔka kyerɛ yɛn sɛ nananom afrɛ no atu mufo sɛ yɛ a yɛhyia ɛdi school ho nkɔmmɔ ɛwɔ district mu ha no ɔno na ɛyɛ nkɔnya ni nti ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn ɔserve the interest of nkɔnya enti sɛ nkɔnya ni bi yɛ adeɛ a na sɛ ɔsɛ yɛtwe n'aso koraa ɔna ɔsɛ gyina mu ma wɔn yɛbi a yɛ ha yɛwɔ secondary school ha ɛna yɛwɔ hospital na ebinom sɛ rabrafo ɛwɔ mu no ɔmo mmɛn close to management kafra gate ano ɛna sɛ ɛbɛpepa hɔ ne yɛyi bi deɛ sɛ rabrafo mu ɛnso wɔdeɛ ne titiri ɛkɔma na otu adubɔfoɔ na ebinom sɛ woyɛ administrator mɛsrɛ wo obi nya mfaso a na sɛ ɔmfi ha ɔde kɔ ɔmo twe yɛ nneɛma papapapapapa ɛde kɔ mmea enti mɛsrɛ nana sɛ wo koraa na wontumi mma kurom a mmɛsɛ hospital no mu ma yɛ a pɛ obi na ɛniwanim ha yi a ɔmmɛdi yɛ ne mu kan wɔ hɔ kafra ɔfa biribi hyɛ ne bɔtɔ mu a ɔbɛto mu ha yi a enti mɛsrɛ ɛna nso mahwɛ ma ama Nana Saforo Baah out to Nana Saforo Baah
Yeah. Yeah. Medical dentry. Yo. That's that. The big vessel, many animals. Yeah. Your regional education officer as the deputy regional P coordinator. Yo. Inti Nima Juma me ye and 9 and sa 1 Juma. Yeah. Let's say me animal. I am Alana. Yo. Bruni said talent pay more than academics. But me pa che ne say yeah. Adwene onyame dia to tinu. Yo. Esom bo chen se na obesua. Ba. Say bi uko school na aka brofo. Yo. Na brofo no nya hwe ya. Fa so bi enso. Ba. Inti CCA ye wo vocational studies. Yo. And Sam Ojuma. Yeah. In the college say en school. Enye secretary Ojuma no doso. Yo. Inti Tibet nso aba. Yo. Nya obesua e won sa no. Yo. E na me champion. Ba. If say no say bi uko retirement crowd fi abetumi aye. Ba. Di mesre. Yeah. Say one fa wo share ho mi. Yo. E vocational and technical. Yeah. E na be so wo ama. Ba. Kwa betumi aye. Yo. Enu achi obuo. Yo. Obuo. A problem. Yeah. A problem. Yeah. And they said, abofra bi aka so enye ona ahwe me. Yeah. Enye ona ahwe me. We no afisa ozo benya ayo pani. Sa na abofra bi so ka kire wa pani ne so no. Abofra bi kemi sa kire wa enye wo de. Iti mesre. Yeah. Yemu obuo emma ye ho ye dia so nananom. Yeah. Kasa. Nana Saforo Baah. Yeah. Nana Rewa. Yeah. Nana Abi before. Nana Utu Abi before. Yeah. Nana Hemanu ne abusua panifo ne panyimfo a yɛhyia mu ha. Yo. Me de American. Yeah. Abi twa kosi kasɛm ho kakra. Ebi Yeah. sɛ ɛhɔ na me wonu ne kakra. Sa. Last year be di Akwasidae. Yeah. Nana hima de asɛm bi tubia. Ɛna so watia mu bi ɛwɔ hospital hɔ. Yo. Na me sɛ bibia yɛ sika. Ba. Ɔman so hia sika. Sa. Nya ɔman ne yɛ bia ehia sika. Yo. Nya kakra minimum sɛ bibi wɔ hɔ a yɛfrɛ no private partnership participation. Ba. Atasi wa yantam da hospital hɔ. Yo. Nya nana kan ɛyɛ adwene pa. Ate yɛ adwene ho no yɛhyehyɛ ni. Yo. Yɛhyehyɛ ni yi a sika ebefi mu aban. Yeah. Ebi bɛba nananom hɔ. Yo. Na ɔmo de ayɛ amammerɛ. Yeah. Ebi so akɔ ɛyi hospital hɔ. Yo. Eti na mɛsrɛ ne sɛ Yeah. yɛfiri ha mɛkɔ nana hima hɔ. Yeah. Na ɔno akɔtoto. Nyɛ hu ɛkwan bɛfa so na ahyehyɛ nneɛma ni. Yo. Sɛnea sika no ɛbɛfiri mu aban. Yo. Ekɔdi hospital hɔ. Ɛna mi nua no kan. Yeah. Wɔn twe yɛ nneɛma kɔ. Ɛnyɛ nneɛma no nko sika so ka ho. Ba. Enti sɛ yɛboa kosisi ɛyi canteen ɛne hostel yi a. Yo. Nananom anaasɛ ɔma no yɛkyɛ fa tɛ na ɛwɔ mu. Ade kyɛ hyehyɛ saa nneɛma no nyinaa. Sɛ Yeah. wotwa mu lɛgɔn a fɛs na nka horse no yɛ ketewa bi. Yo. Nanso wɔn ma private foɔ baagu. Yeah. Sika a wɔn anya wɔ hɔ no ebi de wɔn de ma university foɔ no. Ɛna wɔn aso di sika ahyɛ mu no ebi aba hɔ no de atete wo ka. Sa. Nti saa na te sɛ ɛyɛ no. Yeah. Na tem bia ɔma no so ɛwɔ hɔ a wɔn wɔ sika kakra bi a ɛbɔ wɔn akyi. Ɛne asɛm a mimi de bɛto yɛde akɔ adwendwen. Wɔn frɛ me adwene a mewɔ no mɛsɛ mede bɛba. Yeah. Yɛabobɔ ho ne ahyehyɛ biribia mede akɔto hospital management no ani. Yo. Esepa. Media Santua Meto. First, na assuring can now frame Hakura member. By Nana Woraworaman. Kasa. Adia, dear. Yo. Put you with no daily to see him. And you would dear. Amba. Obi Badrin said, Ebia, identify and you make it the amount of Yeah. Nti enye no by Nana Woraworaman. Nana no e na afaye. Yo. Mesre kuroma no mrante ne emaba no. Yeah. Se ya mamra ye fa ye honyim. Yo. Se bio. Se Nana mo abie mani a mitumi metro so mo abie mani se na mi.
Yeah. Nana Arrow wagon Nana Saforo Baah one and Anna met what? Grunty. Yeah. And I don't think. Yeah. And now send me and yes, you to me the Tuja. It's in Miss Ramo. You. Conform me, dear. You. A drew the panoa. Yeah. Mumma one. Yeah. Near I am working them. Yeah. Near more. No, and to me, and Peja. Yeah. One young Juman Senator, and not at the Yatia. One never woe. And ye to me. Then ye young Colano, my fire. Muba tire cheer, and a move ye do. Madame Nana. Yeah. Yes, Odero Tiemento Nana Hima Nana Saforo Baah what Tiamato Nana Saforo Baah Otipatem a year Niji near who said ne Yabodon Timoha. Yes, the penny ain't in Yeguso. You Mama ain't here no Viveka. Yeah, because on one thing to Cornell Sinti in the Mortimia quantity. Yeah. Ni ayeye no yo enya agro bi ni yedi o ba ni ete no yo fan to wa yira yo yeso ye men yira da ye kitamu den ye mrantie no yo a ye wa hai yo mama ye nya ye ho se bi ye ko di nkugu o ye ko akoye num ba mama ye nyina fa ye ho hye okunum yo etina hwebe no nsia no be ehun no karo ro de bita na yet yeah gasa uta me de besi so na mmom man obi ni obi nko yeah yen konko ye nim yo na toso me yen afutuo kakra na me de ma ye nyina yeah na enfie kakra ni se yo ra na ha na ye wo na ye mpanifo dikafo se da bi isi ababi edum yo de ba kwa koso yewra ayo asante sisi ne se ye tifi kunta ase omo de anim sa adwuma nyina fefefe ye omo nyina bo na ba achi na asarba achi e ma na ye adwuma fefefe e ma asante hene agiye tu pepe ye retro pc asebre bonsu e ka bi mai kokofu e ka bi mai ye esa ne se na ye nua na na du janfi a otiso na amfa na fisa mi no angie yeah for who sa no be share sa asibra connection then na ba I say ye ne ye asen omo ti odada a omo hwe yeah na no he ya ukọ police station a yes oh masem da na nhia ukọ oti a masem da na nhia yeah enti da otufo be bua no na ye aba ya bo modern otufo atrase yeah ka bibia se na rara eti dada no yentre musa na mum se obi adwoche se wo atia odi enade a twotwo ho abakosem kwabran obehwem na san na ti a obi atuli den aba se bi rara fo empese bebu asante hu ya na omo fo ni agro ogwa asem e wo manhia na osoro so kwa ya wadi fo kwa no wa akọ ede akọ dani ni wadi bi obi ada ase na okọ na asem bi na ase na pia o den na yakoso ye fi afa no ye prodigal sons ye dan ye chance asanteman yo e no massage ye back yo na se ye du empempenso we a yo na e fa kakra bi eguye no ase yes se bi officer ye kwa me de na me tete ne se ebi no kwa asante bi omo hwe omani mu bi mu yes because omo te obi na otumfo akasa se nti kakra me kakra se ye so sisi a bana ma suma ne yeah ma hu bibi e koso yo enti e be fa plan B se e yere chiro krapo a ha de no beto patam ofi ha yeah the ma call round there were 4 options the yeah baby side and the baby side yo mo hwe mo so ye yeah omo ye bibi na e ko se de intimacy se bi se kro we a e wo ha ni o hin ye de yeah and round me can robedi se na no na e man pani e ba oti ha ya be she bo se obe bridge ato so yeah I furu shi on se bi or the envelope mo kutu a rara chefa wan ye fa me so ye ra pronti ni ase onu kwa na se ebra na matem bia ye sika ni ye yi ni ye de nam na anadwo ye ntrase ya ja ye fo manso den ye pe tell me den ye pe o sign o ni ba ko pe ni ye pe no wadi enu eni ni
isuba beni tina call refer back say when we just hand am tie eni to better ye tisa ye do nipa se bi kuta se for ba ye jom first we go be bia to ya wase kakra na abamu se bi ye no mo di o machi o se bi akwa bi se we ho bi na oba na watro agu anu be ka me ho na di machi na me se kro ne ye dia ye nhwe na kro na se madam ye nhwe na se o ye ye de jachirema ya biara anamo biara me mpani for year to biara it will be documented ye de jachirema ye mfansi obiara it will be documented papa ne bi ato o mo di bone nyina e be twe wo mu na sefo nyina so o mo ma me ye bibi biem da ye o manya pra hene mpo akoso se o manya nkoso na se so mpabi ye da bi mesrem obi atwe no so e kira momra waka kunta se hene ba ye mesre se ye di hia no odom ye na ho bibi se se bi kafra che enso ye ba opega no so kafra ye ti oba ti no ahenkwafo ne omombe kura no ba mu chie ne kofuna ni sa nyima nyina no e be no fefefe e ma o se ye fo da o ma na mo di kwadu na mo me mu ai su na ya to na e me ma na mo di ata ata ni nyina su pa cho na na ma na and sama e be friend na tuntum tuntum oba mo street fefefe we mo bo ndu ku se na mo de bo ha no fini se no Asante duku. Yani fe pa. Kama. Mama wa ni obia mrantie. Acho wa wo ni ntamatuntu ko oba bi no ye si bi ma ko asante a o se esi kura na ode agu na ha no na esen no. Na se yenye ne sa na fe. Obi bia ase. Nana Saforo Baah that someone explain as say need to me.